Praise the Lord. Hallelujah. Adofo nyankopon shira bebre. Onyame oni edi ni ye na wakra yen so. Onyame a wadi ye ho afofie besi sabre. Onyame a yedi ye ho to no so ayeye no. Ono we bie kwama ya na penso se yentie na asem. Adofo mayembo mfe ni onyam shema asafo Awurade din konkron. Bebia wo bia se wo fie se wo adwumam se wo drive. Oh, onyame ni yedi ni ye. Onyankopon yeda wase ye kodae ne yeda yo ye sorry na wabata nsane kita ye mu yiye enhranka wudin yeda wase nenso ma kronkron no enkasa nkyerɛ na mo honhom so ye ho nsɛnkyerɛne ne ye ho me ne ye na okese wo Jesus Christ din mu ena ya bompaye. Amen and amen. Odo for me ma wakwa abade ba oti ase sendwumedi so ne ye fa yakenkan sam afi Malachi profobeka se Malachi timiensa ne chichemu mienu kosi ensia odo for me nti Awurade asem o se na hwan ena ebetimi agina ne oba no enim na hwan ena obetimi agina n'enim na o se o te se Ogya ehye Ogya yede enade tumu a enade no Ɛdɛre Ogya yede ye enade ho adwuma omom ye enade ho adwuma ne Ogya ho adwuma omum nim ne ye ken omum nim ne me ken evi so Ogya no mo no Nyankopon etumi ekoa yen emoa yen ebubu esiesie ye ma ye yete se o se de ono ope ne ye yete se ono ye se no ye kasa ye mu ye nante mu nti bra ye tie Nyame ansem nyina no eti so Ogya o de tinentene yen ama ya ba ba ye asede ono opese ye odofo na o se o te se semina eji efi enieme mu na etumi sesa adekodie no ne color ema no ebeye ade a ehotie anase epai fita odofo sanyame na o ne mobrohunu adoso eni na dumunti oguswara eni yen ekasa se ebedane afi yen ni ye bone ho ni yedi ne kura amon no Awurade omo ho kwan saa no o se obeti omo ho eti se de ote na sofo ho na kai se ya nanka yenso bia yense hwe na yenye oman po no wa fraya ye aman kronkron asofo adehye eno nti no tie fa Kristo a oye yenson kokora na afei o se ye ma ne ho kwa beti ye ho sa asofo yi na afei we siesie ma ya pai te se sika ene dwete na afei se ye ba ne nkyɛn a obetie yensu frɛ ya forbo nyina bɛfro edunenim sanse ya ma ho kwan ma no esiesie ye afei o se prekoso bio Awurade ebeji ya forbode ete se dia oji Juda ene Jerusalem for omo ayeye die no yenso so se ma no kwan a ode yemfom so kyeye ne ye ma no kwan ma ne siesie ya afode bia enam mpaebo so enam nwom to so enam ne yeye de hye ne nyonyam so ne de bo na afore so se ne de nipadua agye ne nyinara ebe hye ne nyonyam nti obegye ahye ne ho nyonyam o se sabre no obetena ne dwemu ne yebe fa atemwo mu sansemu yi asem bia eti se de nnura yesua ye no pepepe eno di adanse se Kristo maye no abanya ne sa enchene de obaba no na waba na Yesu esane wo ne onyemu na afi o se omo ye edutufo omo ye edwamamofo omo ye atorofo o se omo ye sane bo ye nyina mekasa etia omo afei o se mo bo modwuma yefo epo wafo bi adwumam nso wonhwe so ntua ne kaye usisi no wonim se adwuma we na nipe oye nso wamia weni se mesisi no
mo share enyanka ne nyisia, mo share ekunafoɔ atete. Na ahoho wo mo krom nso mo share mo atete no. Ɔse saa nkrɔfo no nyinaa begina n'anim na obebu mo atɛn akɔsɛye mo. Onyame asɛm ni. Ɔdɔfo asɛm bi ebefiri nyame asɛm ababia no enye obi dio ɛyɛ me ne wo. Yɛmfa ne personal. Yɛmfa ne sɛ nyame kasa kyerɛ me ne wo. Enye ase mesi a oni ha. Na yɛma kwa no nyame yɛ ho nsɛnkyerɛne. Honhom operation. Ombie ye mu na onsiesie yɛn. Ɛmfa nhyɛ ne din kronkron ne onyam. Makwa no nyame nyɛ wo sɛ de ɔno ɔpɛ. Na yɛn nyinaa bomu na enije ehyia no wɔ bra ɛsɛ mu. Onyame nyɛ wo kɛseɛ na kyɛ asɛm no wɔ Yesu din mu. Amen.